binum na mo adwene wo fama ye beka no kura no mesidi mo ye ne kura de Yesu emu embaba wana wo ho abobo wo ho so ni adwene wo wutiri mu ni business se ukoton ne mama nyamema enisa me bufu meto me boase amenipa nonnom so bodo ne grace water ne ho ahwane num no a mononom ne saa no oba besia wo so ye evangelist me adom na do we ne so so bodo ye nyina ni bi wo efie mama nyam fensen ho la so obi abebo ni sama master na Adom Kyei Duah me dia ye nwuno me o me ni wo sofo bi ani asem oba besia ekeka de opekere me empare me kra over my dead body. Abraham na ado ho toto nse ne wanyini onim se ntokwan de enya hya asese di a de beto fom bia no ye de ba besom evangelist Dana Asamoah abusua ono so ba be di nkomo wabobọ na adwene akeka na adwene e de akire Yesofo Panini Adom Kyei Duah abusua ano aba be ye de na Dana Asamoah e kire mu a se de eye Sofo Panini Adom Kyei Duah o ye ne niema bi e wo na asole dam no ono no evangelist se wanka obia enkanti ono de obeden obeka na Sofo Panini Adom Kyei Duah ton sam eye so bolo ene niema bi wa asole dam a ene nsem bi a papa no all kan no ono no evangelist ono no enya adwinti ono de obeden obeka na ende Sofo Panini ono so aba be kan nsem bi e de afa Dana Asamoah ho eha AGH Kwabi Media so message oba so ani dem na wa subscribe to your channel no send update bia so etomu a onso obenya bi atie na wa share ato other platforms so e de amaye enti ye ba eye Dana Asamoah a obobo na adwen e de akire eye Sofo Panini Adom Kyei Duah Philadelphia na ni nyina efa eye so bolo a ye ton wa solid dem ene ensem bi a papa no oka say so pese okọ heaven e dia agye wo tie ono nanum asem na ono nanum asem no so na oton eye so bolo yi abusunya na yentie eye prophet Adom Kyei Duah ela bi hunu vision adofo me hunu me ho baabi kese pa bribia bi wo ho efuo so be pire wo ho me kwan me ho se asade bribi petepete fam planted on the floor me Yesu Mogya yi ni ana entina ma adwene mu no asade menkan hye se ye no a ana na mesa so medwene ho se ade mu ya toto agu fam baabi ana mede afa ade a wo fam aka hye enti bra me hye no ana ma adwene twikosi so se ase baabi a eguguo no eho nyina ya from brom ase bibi eyeye wo enti na ha ma adwene se de akura ni ase de aye bribie yie wo ho enti na mene se de tie no di apede bebre wo ma adwene megusu a mesha se age de esem Yesu Mogya mame afi preko pe menkosha Yesu Mogya dudo yegu fera fe mensha ase wa said chocolate nane a preko pe ase nane ni nyina adane Mogya no hey adane Yesu Mogya no a adofo fritete abofo pa no be kire me de memfanya Yesu Mogya ewo Philadelphia asase yeso no me first time me hunu Yesu Mogya yes the life yes hallelujah enti na ma confused kakra se na nkese se me de petia na se me hye no wotuam ma confused because fiti day one but for pande mame no te me frɛ no wine age ma hye no won ensuom sa na ne pada ne sa eye Mogya na no me ka asem bi kire mo se na ono ankasa ne nkoya ne mfira no won hye nkom wi asenkere ne di akire Philadelphia de hye bia de bia wo hye wo Yesu Mogya no won suom enti obi ohokora ne nsampon kanda otwa no wa hwie agu ade odofo pa mesrew pa ocho ene mani so ade hura me hwe no me pese me hunu di awom the secret behind it eto pa na eto na wo pese wo ni Adom Nyame tentam a oni Adom Nyame betentam ma ne wie se wo be pese ni penyina be hunu sa ampa ono ni Kristo no video fa camera se yare fo ne so sensuo si ho Yesu Mogya pada no woni ne tentam no na fatu jide so anamo na ya dance na ye ko another level sadia wo pani bia sadia mimi hunu me de no
Bribia ye Bribia Tore Bribia brum where Philadelphia Nyame onone alpha onokrane omega nanim na nachi fetu gidiana mombia ope na yenhwe de beba powder no Yesu Mogya no fane adom nyame ntentam fa kasa kire wo yefo ne yenhwe nyinsen no style be faswa Unless me ma akwankyere na mo me enlighten me nyame hohoma atiwu mu wa wogidie emfa wo hallelujah mre me I ma penyi so na ne panyina behunu Yesu Kristo. in my dispensation shall all mankind know Jesus Christ. Amen. Amen. Adafo Beloved, efrinne from today, ekopem the next 500 years. yes, the next 500 years, Yes. Modia momfa mo anin to fem. I want you to be vigilant and observative. Obi kamfo second chance anase akadia nipa ne bisa se edie ne second chance edie ne akadia. When someone Therefore- recommends second chance or the prayer materials, what they ask is, what is second chance and what are the prayer materials? Obia wanya wadanse obi bisa se ye dan a obeka se papa no no wabisa se papa pen enti obegunu se o introduce share second chance TV anase nemfoni enti saa nsɛm wei na ɛyɛ dan na Asamoah ɛkyerɛ mu a ɔmpɛ bɛte ɛde afiri ɛyɛ ɔsɔfo panyin Adom Kyei Duah na no ɛyɛ Philadelphia. Yes, ɔmpɛ bɛte saa asɛm no bi kura mpo na ɛyɛ evangelist dan Asamoah abusua ɔno nso aba bɛfaya ɔsɔfo Adom Kyei Duah abusua ano ɛyɛ de na yɛntie deɛ ɛyɛ evangelist dan Asamoah ɔno nso ɔfaye enti Ghana fo nyina muntie me nese me ne wasofo bi ani asem Sir. me jehu sa me ne obi ko anya nipa ne na me ne ko nyame asem na wose yan nyine mu nko Sir. ebrepa ne brebone Sir. enti John chapter 2 verse number 14 ehona na me gina o eno so na me gina me kon John chapter 2 verse number 14 said there be a mekato said doctor kwaku wotin enya hwe no ma me begina e betena enjere ha o I was say to Yamika nyame asem mu no kre Sir. me kam kire o se wo baabi ne ebaji wato mu a enya bible kura wo Yesu ni ban e bepie wo mu enti John Philippians chapter 2 verse 4 no or say verse 5 was say mama dwene wo Kristo mu bi nyeden entra mu bebre adwene wo wutiri mu ni business se okoton ne mama nyame ma unim se Ghana fo bi ne ma adwene wo fom ye do awurade enti wo di Yesu din to ade ne so a se yo se nye wo ye beto awkura Yesu ami ache watum now small boy bi esi so be kanyamsem enti ene se once a young boys na kanyamsem nyina eso ya akata anso mu nyina wo ya analysis na boys na sorry evangelism adwuma ni nyina no woluma ya ba be pam mu nyina because okoka no boni din pe na Yesu din a ye de ya niam no obi ayedai obi ache watum to boro ye nyina ni bi wo efie obi di ni Mogya aba bewu age ye nkwa si Yesu Mogya. You think you are smart? Makai ni nyina wo mitirim ya misra won so wakai me omo di asoda na ye omo nyame asoda na omo si omo di mfie adua nansia asi no no omo firi se omo wie peye ebi a wutie ya no pay udu sika miesi asore dan wasi asoda ma nyame asafo ebi a wubu tie ya no pay wu preach pa ebi a wutie ya no pay we ye elder we ye prophet we ye prophetess we ye deacon we ye deaconesses ebi a wutie ya na no pay wache wa sorry nim nso ni padua no wudi dwa wom adwaman dwa na wudi no wo ni padua mu ensanum dwa kronu dwa wudi dwa mansotwi dwa ayaka dwa
edua bodwa ena ase ni padua ne ma by Kristo honhom ankasa ene ne su ne ban entim amfa ncha honhom edwa na udi ne mu eno na ye kira wo se osofuo bia wo beba se dia mo hwehwe no wanie no wadi nyame fie ho aye adwadie fie onton ne ma di Yesu din atoso no muntu mrika nwane nye mokra nkwa ebe kura nka mommo no sofuo biara obebe bisi so an opese enipa to eniyama no na woto akade no nso a ne bo den wo collection wan Ghana nti odi ababa se eniyama to no no wababa be sizi se collection nye tight nye na me so me dew se Abraham otua ntutusuo dudu de ma Melchizedek Abraham na ado hototo se ne wanyini sensa no otua Melchizedek tutusuo dudu ma Melchizedek wasi yentua ntutusuo dudu na duane ntra nyame fie obi anka se sika eje ne ye de tokosoro na ya na me wira homa minuanom Assemblies of God for Pentecost for SDA for CAC asorema Church of Christ and sorry akasia ya shada tete wo nyame asem no omutimi masofu bi de bedada won say collection nyenti ye yetim kasa wono ne papa ni etudi na chi bebre a me kasai onka dwen sakra ba ko asem kura nkyerɛw ewuni mfasodi a what tight ne collection ene aforebo na no na me enu na me di adanse e kyerɛ obi se me ba Kristo me misua de pam 4.5 years na 4.5 years di ntia ma me kyerɛ mu bebre ne se ne sika ni fie enti me pa me hono me papa ma me 10 cedis kana ne a friend 100,000 10 cedis ana me papa de ma me say me fa bi nko pakios no me fa bi nko mahai me kyerɛ mfasode e wa foribom aforibom me kyerɛ mfasode e wom awama asofuo bi no mo daada wo a nti en afore kakra betua no wo nyame fie wo soro awukom nti wagya asore no ekone na baabi no nom so oboro ne grace water ne ho ahwane nom no a mononom ne saa no a ene wo bi begiram so wo kanyame asem mu no kra bible si ho no kra be hu be ya adehye nti ne ya chi won gum no come and take me to prison can you see so ati ase enti bra dia he na me kai papa ma 10 cedis me papa ma me 10 cedis no na mini baabi nso da mini baabi da me de da sorry fie enti na me mpase obi di bibi be bata Yesu dem because edi no me prison fo adedam fikire ba fie edi ne kataja adajafo ho edi ne manifra ne hunu ade edi ne na ma oba mogagudi no ni moja atwae me ni obi ani asem nyame mu ne kura na me ka kire mu Yesu din no na ba ma na no yare da bet said the subonten ho no ase kwakwa horo ayi wade ntasuo ni nete afra nani na ase kwa horo kwa ba ene nani ate edi na otwe nani ansa mfra no wasa baba wasa kwa akohu Yesu enne ya na sa na anu aye call ayi Israel no wonim se bi mu kofa saa ne man nyina beton ebi mu kofa saa ne man nyina yeden ebeton o Israel ho Jordan so ya me koto mu a me de ba social media pa na me ba me send be ayi drum ena me de adom abeto so la pass ha Kenzoto. Esikanka hunya binie kasabre mabie ayi Obie branches. mabie ayi Jordan so branches Woton. se Christ na mo no wano ani I dare you. Sha. Asi brane kwa wie ya emerema ema beda ne ketechi na mema yedan. Adani abrempon. Ti wi oba emu ho abomfia suanyame asem. Emema mfa u cheap. Ema na enim nyame asem ti no. Wo mu fie hunahuna wo. Na memeti ai emfie bia madue bia chi no.
Enfie bi a medi bia chi na me kura de me mfanto papa nanim because was ye gini di trane na ase a John chapter 15 verse 7 o se mo trami mu na me nsam so tramu mu a mo besere bibia wo me dim na me de be mamo me bibia ni ho a mesere urade ye papa o mfa ma me da because ebi wo ha wo sra wonim se wo busa no wakono so de behwere wo nkwa ene wo James wo no ene o mfa ma o se mu busa na mu busa no wakono so samo de behwere mo nkwa emma binum ni adaje edi sua Bible nti bibia kan ye bia emma no no munya wo kese ye nua manum binum a wa brochire akotena brochire be sua brofo ene ye no otimi kodnanti okonanti suno yimu saa no de sika abagana se monto Yesu Mogya Yesu oboro mreme na enye binum na mo adwene wo fama sa bitumi asede ande no wo de fra ene nye kokko covid ba enye no ana ne enonom nye no ana ne enonom ya be ka no kura no mesidi mo ye no kura de Yesu me wei ha ana me kasa me no kura nti ya da imagine popita bo me be Yesu nyame gusu ehira me men kasa nsankyerani ni ho na wose nsankyerani bedi won wa beje masema di achi ene se won Yesu rare Christ no the rare Christ no okonya mi fi a ye di dwa ho no otwenfe ade bo won agwa won nti mo a mo de mo ai de mo hwehwe na ni na mudimirika kodi na chi no wose me be kenka Matthew a kire mo Matthew chapter 24 Yesu ade meni wusua de dona me dowo dona me dow ana me pesa wuti nyame ase na so be chen me according to John chapter 14 verse number 12 Yesu sisa mujimi di ansankyira ne ame ye mo be ya kase asene sa frɛ wo bibra sa no pay omra TikTok live on typo evangelist and Asamoah wo typo pe invite wo bibra so na fe so sa kɔ me Facebook Diner for Christ Foundation official Angel Facebook no so ye 102.9 what am I say radio no so ne wey Angel radio ye ba Kristo mu ye nton hwe so nyame gusu esira yen nyame goa na ogusu esira yen di odi ama ye no eno ho no wose ye nyeden ye nante ne ye nidi wa mobra ne ye a waso be ye se rough waso e be ye se rough onyankopon kan joy Proverbs chapter 3 verse 34 osu di me ho fe wa me su me di ho fe enti me mete ya mete yi ade ba ko pe na me dwene ho na no na da bia me sra urade se omwa me na mitumi nante yi because I was ma hini ni metene na kane na me di yenum de ya prebe hwehwe tonton ne ma wonyame fie ni nyina no ofre ni yenum what are you talking about ade na be kire nsem me say de wogina simpie so say de ma hwehwe no ono ani no wobuotom Yesu enanim da ho kama Yesu enanim da ho o de me wo fa me na nya kura o Yesu fa me na me ni bi na me ho atete na ne manim nyina na nyansa kura na me ni bi ba me gi asem ne di ya manyi so boro Mogya ni no asem na mama be ye wo bi asem na mama ho ayefe asem na mama ye konkron asem no fa ho tia na mo to mame da bia me ka kiro se menyu mama bo nyina de me da ya ho tia na mo because makoma so ade ene de me hwe nyina se me ye de nyame pe amana sira me onye nipa mu nyimu onye nipa mu hwehwe mu se wonim ngoma se wo fie wo bi se wo fie ni bi oba ma ahiafo oba ma abodamfo oba ma wo ma ni bi oba ma didan fichirefo oba ma Yesu din no emfa drive na gidi so we ya santini so e da gomani so we yankrani so we ya hwan wugidi na wonante yie wonanimu a obesra wugini di na hunu yie a
da bia nsa me di Peter na example da bia Peter ena me de na example oye papa hwi akwa ebra mokoto akwa ya na oyare wo asori fie fefa no wo se me hwa wo hwa me so wadwen se me wo hwa me structure ne se dem city ayo se wo hia sikani a me ne hwe sika pa me nya bi ma dia me wo ene se di Yesu be ma wo sia wo bi a hunu die woni mu ansa wa ma hwe kura no ma hu no kure na wo so ba be ye de hye wonso ba be ye obi asofo obi ni mu about et adwen say omo mansore ma bi ni mu hu no kre na wo omo so ba be ya de hye en ma wo omo same meta da na Asamoah meti yi wan ne betime wo me ana wan ne betime e de makose nko asom mu oso oba ne ba me ye de ye ho e be de ye ho kra ye ntie anwum we say ne yanko Matthew 24 enne mi gina mu say de obi abeka fa me hu biara Same me fapim si Christ so no obi entumi mu me da obi biara entumi mbu me mini abema despite sika sign woni sign na me hia on fama me enso no akobusa ne se wo Fred and Asamoah no me charge na na da bio ne nyuma papa ne nyina de ani mo nyam kota akire Metesa brantie bi a wabon wanya sofo papa bi ankodi nachi a won koma kraso kuma nipa se a ko ye keto bi odema me nya me wahira me dada o me misika na nya so boro sika o me save osoro on se no a ye koja na Romeo on se waba inshra ai OKFM won e be ba bi gina e be se Dr. Abeku anan en ye nyina ekokoja no and was saying, na Mamma Dina say ye ya. I'm so beside me bibia as was so party in this way as and I'm so me John Christ party ni dear me will be a baya the papa be a me support me show near my yena me support and I'm a Ghana ba and a radio do be a pamano. What am I say? And a politics in Sonia Bonnet. Politics in the crowd, and your mifie necessary workers. And I'm a boy, yanty and you will say cacra. Never. Cabra boy, so is Christonia Ubo. Any quaso ye Christonia Ubreu. Or some more so monesu abremuko mubu mumnam and chemesu mamma human. Tuji dini dina Barbara Baconcra. Or Jew free pochilem. Or Jew free a yin coniase. Inti mo adwene say dan Asamoah person trending ti ene waba be ye obitual nyame a nyame mu no kura me beka e say Yesu ye waba yini hu say ye ide o ye ba Yesu is a bar Christ ana me boa the sansem way ena eye evangelist Dana Asamoah e de tudwa na osofo pani Adom Kyei Duah ete sansem way ya o say me na me no ba enya ntokwa ana say me no obi enya ntokwa Sani pakon ontumi endi me so nkonim enti said eye evangelist Dana Asamoah odi abewo no ene ono nso odi bi be den ebe baba wana wo ho abobo wo ho so ni bi menkote a meme ya kokora die ntina obi a wunya 60 years ana wo ko pension because wunya wa adwene nsesuso o ka saba had Abraham bro ye nyame adamfo no ye mfiesen the last time I overheard Sarah no wo mfiesen na nyankopon ma ne ba wo bre nyame nim se wo 90 years de wa adwene nya adwuma enisa me bufu meto me boase amenipa amen. So the last time I overheard one of these pastors in Ghana, a female for that matter, saying that when anyone attains the age of 60, they go on retirement or pension because at that time your mental faculty diminishes. And so I am asking, how come Abraham was of age before he became the friend of God, and Sarah, at what age did she conceive and also give birth? I will take time this day because I don't want to be angry and provoked. And I menim the entire nyankopon da so ti adwuma mu nyame won fesa menim the entire da so ti adwuma mu and I do not know why God is still actively at work. What is the age of God?
Oba besia also ye evangelist. And a woman for that Me matter Adom who na claims do to be an when evangelist. so. But I am the one that you have targeted. Mama yem fensen ho. Let us mark it on the wall. La show bi abe boni sama ma Stephen Adom Kyei Duah. That at the end of the day, everyone shall clap his hands for I, Stephen Adom Kyei Duah. Obi wo ho no ma enye chiba na wo no. Obi wo ho no ma wankra yie. Fako empo abofo sno si e benante afa no. Safo ne ho no wo nante fa. There are some people. Oba besia for the first time I will me wiase me hunu se oba besia e kekan de opechere me empare me kra over my dead body. Powerful. There are some people who were not well trained and were not raised in certain homes. The path that even angels fear to tread. That is where a woman, for that matter, is walking on. In my ministry, the first time that a woman is attacking me and abusing my personality, it is this woman. And may God forbid and may it be over my dead body that she will triumph over me. Praise the Lord. Hallelujah. Na so Bible say enye Mr. Venam mema no warning. Nye Mr. Ven and na mekasa osoro obi abehunu bi. So osoro na asoma no. Nen so osoro na asoma me. Ye nyina behunu osoro mo levels wo. Na ma me hu wadwe nkyere e wo comment section ho owie nso anidie mu na wa subscribe to your channel send the update bia nso etomu a onso obenya bi atie kete wo se enye dodo no nwura makra bye bye.